Yo ya mobi bia kwa back J Ghana TV so. Aya samu. Putuprumu entia yenya ni sisia ne say one of our major actors, one of actors of Ghana, the Kumawood actors ni bi. Entia yet no enyensem de. The etene say ya nua Bernard Nyarko. Your friend of Bishop. Entia yet ne say nua no we twa nani ahwedan. Yeguso ayeye mu hwehwemu na ye beka ya nanse mu bienya ntie bebre se ne homfa no wo yare kakra ema oba out be deny kofo bebre be deny ne ma me so be kasae ema nanse ono so kra ba be preach ye do hu na ho so wa yare osan be confirm so yare de but na nyese ne na nipa pi e ka no ye didimu ama obekeka nsem bi ma efa movie industry no say evil ni ade we na ade be chin na yanti asem de iguso ye hu de esiye ene say putuprum de atene say yenua no onka ti asefo hu biom iguso ye nhwehwemu ye nya ne ntie kofo bi ni akasa de namfo ni bi ni akasa e che say ye no kre but ye nya abusuafo bi ane omon kasa asisi a eti no min confirm no say I can't confirm it vividly say yenua no well but ntia ya tin sisi a ne say Bishop Nyarko onka ti asefo ho bi entina we ne pese J Ghana TV for ye de bre ye TV ne ahwefo nyina me so okoso na subscribe na mi adoma no se be ya bibi e bia no obeti bi yeguso ye nhwemu de beba bia ne ye bebre ho ye mfa nka no ye de mo ase